Me ye Komfour de. But senka kwanya da ho a meka kire so mo bi mpre sempo obebodua. Me sole a me bodua pan. O fa me bese mabodua. O fa me mako mabodua. Ubutu me mabodua. Fine. Na twen na obe hu no tiase. Debi. On tiase. Ye fra bibi anamya. Anamya ye duabo. Eti twen na obe hu no. Edi na oba be hu no. Na no kwase mo wom ne se ye wa asobi o ha waseme de me ye baatan. Eti asam na wo kan nke be ya afache. Eti Ghana se enke ye hwe niema pa betimi aboa Ghana enke ye duabo. Ma yan hye yan koma twetwe no ase. Nana ma hey. Ye bro. Na ho te sei. Brekune ne ma da wo ma. Ho den. Benyankopon ase. Nana ene ye topic duabo. Ye pesi hu the concept of duabo. Bibi etuemu bia. Adawama. Ene ya ba ona ase pesi hu. Ye di kan, e di eni duabo. Mo no ahwefo. Ndamo ase. Na mamoni yonso. Ya kase duabo a. Me ye Komfour de. But senka kwanya da ho a meka kire so mo bi mpre sempo obebodua. Office ya kase duabo a broni beka kire so case. Se meni wanya asem na ebia mentem ho ase abayentem. Na me ko fre sunsum bi a sabio otene ba bi so medi meni wontam asem. Okay. Me ko fre sunsum bi a otene ba bi. So medi meni umi no entem asem. Ane ya kan se duabo. Ano ne fa ni duabo. Okay. That means ade a ehun sunsanso no ehun oden pa. Nana ma yan hwe ade na obi betuma gina so de abodua. Niema bebre. Niema bebre se ade ye kura wi. Wo dia. But me person de ani bre ani den ka se wi media. Na won so nim se ye wo dia. Na manya dansefo nso musu gina machi age ade ama me de. Ade ani bre beba. Okay. Di betwa se gie na modua. Se duabo ne de ono wonim obi. Eti de ono de wonim ne se wo a eye wo dia no. Ade no kran beto pepepe emu. Eti Ghana se enke ye hwe niema pa betimi aboa Ghana enke ye duabo. Oh my Ghana has say no because asisire no. Okay. Enke basa de bia no kre ebededi. Ko ba bia duabo edi hine wo ho bia no kre wo ho. No kwase. Ba bia no kre edi eni ho bia no duabo edi hine wo ho. Na asa wo man Ghana no ya ye ho se ya jemlofo enchire atumunti omo from ho Christian country. Okay. Christian country so chere say that means eni ye yi duabo ne yedai efri ho eti ye yi duabo efri ho so dia na that means en sachira yedai aba. Okay. No ena ama ene ye tete pro se obi asisi obi aju obi ebibi ntro ye pese de di ne enema ahodo ekeka ho ye hwe duabo a ade ba ko ba ya dwene mu pa se ase wafum obi nko a dabio duabo nya wafum obi nko a ho Sam Dick me ne wo pradie bi ho a enso so ye duabo wadi konkonsa atom so aka atro bi atom so eye duabo betimi abodua duabo ndie ye niema bebre bibia mentime ho asetimi piem bi duabo timi piem ana yenko types of duabo duabo ba kwa ni panso bi fa kusua na wode abo ho eno na yetem anonko ana
eye duabo eno ye tahu but duabo guma hodo bebre ebi ne de se ye obu ha na no nye mabeka cha se twen na obehu eno so ambo bosum bi adin ambo nsuo bi adin twen na obehu no te ase da bi on te ase eti twen na obehu no edie na oba behu no eso ko ye bibi no eto on kan wanim eti obibi se ni tandua obebo no wachi abra onya dai unhu no eno wo ho na o kan bibi se owani obi ewani eto wakacha se twen na obehu a woni ndim do kwa akoye eno ne fe ni tandua eti eno emfa ho se obekwa akofre nsuo ana obekwa akofre bosom because nsuo ne bosom kwa na ye honhom wo wiase so what must say I won't go aho do bebre ye fra bibi anam ya ye duabo wonam a wo kɔ no odi watam wo kwan a wo de mafa so yi me de ugye nyame ye fra na anam ya ye duabo sunsun o te kwantempo ntimi som enyaw da bia me ka se dia man na youth ewu bebrebe no e fa ye saade na because social media said the manfo tesu dia manfo atempa no enya agro ti se nipa no okurani ana okurasunsun bia wode ko tiawo na wabomedua na minnim se wabomedua betumi enya so wodi fo nko ade ebenya na mede me hu se dua na enya oh so unya do okurani etimi nante de obekire se eyeduabo na ayede enya eya first na bebre nim so eduabo nya waje so wafu ho no na ona ase taatai ankwansa no hu se ya giniwo sa na yehu sa but ansa na bosum bia ba benya obi oyi ne ho adi kirew to be hu ne wodaye mu bi oba so dai na wo se na ensu eyirew ensu eyirew eduabo oba so dai na bi e de wagina bia edua bi so ne a wo firi soro ebe hwe eyeduabo na no wo ya che se obi ye wo sei etitu anamon na je so mu fiti pekope dabi bosum di asem ensuo di asem honhum bia di asem honhum a minim se wonni asem a me metim de mensasim bo se honhum we de wonni asem eye tukwe tukwe de wonni asem oye papa oye boni oye hwan yo one de ya soma so meku anu obeku ai ono de wonni asem tukwe de enyi onu woni adaje afi na oba behwehwe se wudi papa na wudi boni dabi an de mu friend tukwe okay agwalagwa eno de woni asem okay nemum sunsun bia oye sunsun bia wodi asem de din bojo yi ko so be di asem so pepepe na wo bia wo son dae na wapɛ ho asem aka na watu anamon a ebetu atwa utu ho anamon sen se bia makoso dae nsuo efa me sa ne manema na bia maba wo ya mabati na obi abeka se ya kyeme maka se wo mekɔ na ho no oka bibi se kyem titu ho anamon na bia waba wo ha so obepɛ se na wo so ho dae no oba ye beko bosom ne ho akwa hu adekuranti nsuo ni yire fawo eti unye hu adekoro na no akwa akopɛ nipa no ene na atena se aka so otomase because nipa no ode yawo ene yeye okay eti wose ne bodwo eti se ne bodwo wie a afa na ne ebehwe ene sunsum na ofre no na yede akasa ne apata no na bia obodua no obo se bia sumesi wa yemisi nti kuno na wan kuno na be friend se obepata ana eno no se enokro ni nya da didi a yetimi pata manager emfa won ko fa so bodua dabi mafa made anam na oprade ho ade no afa die akwa bomidua ama mahusa ade no enya media je wade me ma odibem na mapataw
etimi di sunsum ne kasa na so e de nipa bitrim se honhom edi bone honhom ne bone sunsum ne bone o opepepepe ye openokure empokura no mekano mam kasa asem nkyerɛ se ade ye wodia na meka se eya wodia nso mafa ubebo hu dua se de nyame amoda ho so maka no kura na ye dai akyerɛ eya wodia mafa obeye ho se de entimi nyame hwe because omo transunsun no mu di asem a na se nipa no ka kyerɛ wo se that's why tete no na ya nananom epenso no so ko afum kra so okofa waade a obo beba beka kyerɛ because wo ameka kyerɛ na se wokɔ neni ho na wo bodua ebenya no na emu beka kyerɛ wa okɔ a ko bodua bi a opebia anya ne hwe aka no kra na ye dai akyerɛ nti sunsum pe no kore ko pepepepe ye sotumase na ye hwedu abo ahodo bi ya ahinta na ya dwene ni so duaba ahinta sesei kwan ko fa so bodua ye ya dwene ni so kusua de na yete hu obitimi eka se esu ani anua enku se bia oni ne edi agora nyame ntwe awoka ni nyina ye duabo na bebre nim se eka se nyame no ase nyankopon ahata wekwa ya wo boso be fe nyame kwa me efe nyame okay so to mase enti se wugina ba bi te se menko na okaka se nyame ntwe awoka nyame de na ofre no because menko no nyame no wo no nyame kwa me obesom eti sa wo ye abone a ehun aketwa na obere obenya o ye papa ehun aketwa na obere obenya okay so to mase me ka asem bi se anam ya obi a wonam ni odi watam ko no kasako kasatinti wo se bia pompam so to mase on de kwan ya ode mafaso nyame twe betwea ne kade eye duabo eti pokura ukodi bosum ana akorum bosum a ya ka kire wo se anam ya atwapoa ni nyina no wudi bosum ani kwanse oye bie ko so do bi nante anam ya bosum timechew ade ti na bosum no bechew obechew because eye duabo nipa na wo ko no wo boni dua nyame ntwe ka wontwe ne ka wode ye ho mitia wo na so na wo se nyame ntwe ameka enti akatwa be na wo hwehwe ama me enyo wo akatwa sa enyo se ye akatwa biso na wadwin ni so biso wadwin ni so so to mase wo medu jansuo wo edwie sinwura ni bebu abowo eti ya nanam tam waso dindi we edwie sinwura na obekwa akobuo akora no bebe nyinu bo sena na hyabre na yedai na asesa onna maso den o how ne kese na wakato ne so no ene edi ninya na na chese metiase a enye duabo ni nyina na eyekum dabi ebi da so de nam niema bebre ebi nam da so mu kra na doso nto beso da na niema basa ohun sama fonsa na niema no ni nyina efa yeduabo beso beso da na oso niema na ona na no mo awuwo ebisi miemfa yansuaw ebisi da bi ko san ni nyina yeduabo ampa ho asemu ani a wote wana kutikum na yahwe ni tandua se na no so sitie se ni tandua de se waye made na ebi ko ade a wo yeye no waye awie wokọ me ba ye no wuni ho me ma hu nipa ko yeye ai na me kura me busum yi de eno ase me ba ma fan sam ko gale ho anam ko be ma ho Brekune wadawroma andi nipa asumasi
ana obenti bia ye me say minni no me ko say ni no aye den waye muna muti sunsum ti do aye sa ne de mu be hu no mo mpe no yewo ba ko bi wo ho eso to ba bi won ka bi nhim yesi de okoye o ma me de koye asumesi no na wo bodua no do wo abeda ase ai no kresa ano so etimisi bebre metim ba bia me nkan obi wo to ba bia wo nkan obi no no ese akanfo se bibia ankoka papa anye girede eduabon to aso na ebi no fane se waye made edipa nyina nim se de wo yeye no enye waso awo men ana makwa akobodua ebi ne se meche so waye ade no wunni ho ma wunni pa oyeye mabodua se duabo ne ekokuwa mi hunu na makwada suma anase okay na makwahoro ne se kan no okay eti mi hunu na makwahoro ne se kan no that means okuwa obahwe ne na bo ade yede ewo me ho na se mi nsu mi hunu ni nti ene sa na te de aso otimi ku de a onfa wo de hye anase acha se ma wo me nsa yede afri ho say na say omudi asem o omudi asem ana me cho ai bi kura na de otinchen no ya se de oto boabo kotere ne ho nya hi se de ogira che se wani gire bi mpa na de okoye ya ana me ya nti e ma adwabode baaye no na hu proprowa no waka ho bi onka hu bi nso a so first ye se minni aboade no na onfa nipa no ehu nipa ena nye nipa hunu bi akekewo obi otime ka se do obeso amunim akosie because asem na da ho no okuni wie kwa wo se edi asem no ebu akwa itumete se ye da ni wi ansa na ye no ya ye no so ultimately eti se ma hunu a me makwa akoda ase na se musu makwa akoye mu ayiye age mo mfa so awie dia ena onsa fa busuani nso nya dai ena ase acha se me yakọ me nsan frɛ ne nkyɛn na de na beba ma awu atoto so ofiem no de bebre obi wokọ na abosum ofi o mu ninini abosum ofi na wuni ninini a etimi de owu ntoto aso oba obi wo ha na pomasibre na mu na ono de ade ne ba chichiri fie no obi timi ba so ye de ya Kristofo indie ntutu nkotontwa fine panyin no agimi no ode timi ho eba sa na ntoto aso no be yeden ebeba obi won so ne sedi ye kan ya obi boni onu kodi ye no mo ampa akire ehunu nti na to aso ba fufo de so kodi mfa ne nya mfantefo ana meboa sa na tie ba fufo timi kodi boni no boni no kodi ye no no de be wura abusuam eye di agode ba abusuam eye no me ahwan mu na enko abusuya kro na ente ntoto aso timi ba sa tene no na Duabo tumi nya akwala sai be a bottle for share chiri or ria die minim ne say oba tan ya wonyam de wonyam ana wo ni dua akwara no no hye yefunu no wonim asem ne ho bi afi no no ba wiase abepe na brabo eti wono saabre ne enso no onyiri mfa no nemu akwara no beto fam timdi a maame no timi de ne ko ba tan no no nyam no obu wia ono de benya no nemu akwara no de ne huson dua nya akwala akwala ni mu de na so a wo de sa wotena se na wo hwa ade a obetimi akọ akwara a wonim kasa wonim hwe no woda ho obetimi akoto se pramre gu ne nkyɛn na nka gu ne nkyɛn akyerebere gu ne nkyɛn omo nya ne hwe wo panyi kotena wa kase obeyo okay akwara ne de wonim hwe no ni tadua ntumi nya no obi ebode akwara no da ase a ntumi nya no sema me na ya nsusuaso ni abodua ede ne ba da ase de
mintime nkase enya no nema kwala ketua saa ne de ebi nka no nye bia ofiri be afe baako ekọ no ebetimi afro no okay nana why na duantumi nya no ewiase why na duantumi nya no na why na wiase obeka se duantumi nya no epokura me ye konfui na me di muade e kire mabosom betimi atwem ho ama dua nya om kwa betimi achew ne akase dua na enye se men kan se sunsuma so mu bia e duabo sunsuma so mu emiawo ase duabo na ye kasa ene da so ne mu nkire mu ndi bibire nana yo dua yentumi nyimfiro edua yentumi nyimfiro edua ba ne yentumi nyimfiro de hia so obehu ne root obehu asem no na odi me puma sibra so ayede esiye nana yetumi hu bi ye de nipa ne bechini ba bia de ne be na asem no munya hu ne puma sibra na bia ye na wonni mo na se fi se de bichini pa ye de bichini but man kan ko asem nkyerɛw yewo asem bi wona wo ka na wa mpa mu anka turodo ni nyina na wugya bi wo mu a bosom no wanyem obekun ono kana asem opeso eyi fita eti wo na wo se obo otirim se kontompo bia ewom bia no ubeyi afirim na ma no kora na yede adadi komedi ka cha se bosom ope no kora sa ma no kure no eba mu nko ade a obebo no bi so ha on kan no kure no bo se ne dua na afro ni padua ni nyina ya dai awie enya furu wie na anya akwa akoma nko ade e dane se de kure ade obe dai ade obeko because wa say wa wie okay nana metiha ye tati se ye se abijan nsuo ni ade meti Ghana metumi de sa nsuo a wote he kura na eya mframo waya honhom ti baabia na ade ba akone se ye wo kuro bi wo ha na sunsumo ono na esu ode kurum ho no ono na timi ka se me ma honhom bi mewura me kurum okay nemom se wonya pie free saa ekuro nim esi kuro foforo so a honhonko mo fe na obenya ho ti se yabo odua na wo kuro nim a omprema sa me meti yai sa me Komfour na se mikodim kwase asem bi na me ba me bofu ma mete ho no ono obecheme pese sunsun fufuro be free baby abeyede abecheme because of nkwase asema me yede me kodi ye no nemom se me bosoma ancheme a sunsun fufuro betimi ayede abecheme eno oba one bosom ne baba abehia se o Komfour ne san kwase asem we no ayede wadie eti obeche na ana menche no so tomasi fine it is a kobase bia na enfonso na enfrime eno de bosom betimi atnyame nemom wasidi oba ba cheme na de ekwan efise medical ka se omudi asem eto omudi asem na nko ade a wo ebebo wo no woni emiawo okwa himfia se edi asem okoko to edi asem se wo ebebo wo no se na ho kire wo sa na mo so tie nemum se de bia himfia beka che se ye ka ne tumi na koto aka che se ye ka ne mbla no sunsum de o ka ne pepepe ye okay sanity insu da ba bia ni no krom ko bia bitu insu bia bodu insu bia na no kwase mu wom ne se ye wa asuobi ha waseme de me yo baatan
eti asam na wo kan nke be ya afache ene na osoma na onkukum tutum di nsu be bodua na enya nipa no all because sense no ye baatan onim se mfonso ye dey e wo nipa ho so otomase empanefo kasa bi se abobonua ene wuo oti ase me sole a me bodua pan ofa me bese mabodua ofa me mako mabodua ubutu me mabodua fine na me so me yekọ na obi bese da won makwa akofa edua na me boy na ebenyame ya eyi obi na abomdua ho na abodua no me na mabonhudua cause mo ofa bese mabodua me de yam fato ho ana mabodua sa de ntino wafa me bese na wo so ko na obi de da ho wo so ko akofa eno ya wo dia eto pese dua na enya hwan emfa ho se nipa na se bia sa brese time no bia ni nya se nipa no enya nipa no kura kwa wo so ntimi nkofo obi de that's why me sha se me catch us senke be ye aduabo pa de sunsum a ono tini ba bi de emfre ne mfa ne ninse na se ade abebo obi dua wo ho no eni kwa so koye bi okoye bi sa ayede se ofu se nipa no anya ne yie na wutwia ne soka na wo de wo kwa akoye na wo de ne de yie ene no so ehu etini esi duabo nye me obi ka chem se kwasea kwasea na me mabodua se me nya ohwe no waka kwasea de akire me ene mabodua me nso me pie ko ya obi so ya ahwa no so kwasea so what masie won so kwa akodi obi atem etu de won so edwan wonya wana o pepepe ye etu wo so so follow pepepe ye no ana den ti na ebe hu obi wabodua ba wonye so still oginam wabodua ba say won de ini se oye ya no de ajew nam ne nse mawunya agoro eso so mantem ho no still na wogina chese ne ho de onam pa chese oye obekun ato atwe eduabo no so bi wo ho so a service ka fachi obi so wo ha na okura nani e ka so bi kura ni a ye wodi pa bi wo se dade batakale wo no kura abosom beche no bosom obre ti say ni a yanya no wo se dade batakale no kura mu bosom kura betimi ache na bosom no obre me bosom Brekune kwache papa bi wo agona ha no wo bai fi yie afa yie nkasa no ye bai fu ankasa ansa na bosom ni nya no akotete ne yanim ka yani a wo se nim yani kotete ne yanim ko e bia no obi didi ti yanim de se yire so pa so abawro odade ye no eto wuro ya no de pia wo ni say because physical no utuna enko uye ne hwe anya de enya no nti strategy na bosom ne benya ne se just what ten wo ya ani to hono di nya no sa ne nipa bitie nipa bi wo no tebro no so bia wo de wo hu ne so ye nipa but na sunsum no wo wadade batakare ye de ehye no eto no be bodua ye wo bi so no te wo obodua no fa ekire no akwa akoda ne wo hu so no di nkwase asem na ya no afa ekire no akwa akosere na no be yesa abame bo ni minim ho hwe die wo mu ne wona wo boye no wunya nipa bia eye fade no kosum na fidie me bewia ofon ana wo bo ho dua na me koye no me dimrika de phone aye den aba beto ho wo fa no ahunu nyansa ankwada na udua na hwane dua no benya no otomasia sa na tie ati ye wo sa obi wa no se de meka okurani okura bayi etu wo badwe so afre sunsum mi na de abodua enye sunsum bi ono ani bayi no afre no to de baba bi nyawo okay
Nana ye wie kra no to yamfo efa duabo ho duabo de meka senkateba muni bi a modwa ne mu amam panimfo ne de emuro mu nwia na ka pepepe ye ka Ghana betimi akoso wonti masesa enokwa senka Dabio senka memfa ne se yewura mahama na enya abenyo ye ba from eboa eti kasa 7th January na mo de ne betena abenyo ne so enka oba be sai no na ka duabo no ye dey eda ho ni ministers obeyi wo na ka duabo ye dey nye ke enya so mo so Bible mu oh Dabi Bible ne de so medical aka kiro se eno de ya me pese me kwa akiri bebre Dabi eno de enye adwuma angaza enye se enye adwuma nte enye adwuma oh eno de ayese wayi wo tro myself se eye ho asem na wo tro aha enti eno de nemum senku wo sai no yi ni mister na ke amane nkusua ni amane snap se me kwadwamu ako se metena abenya yi so na medi Ghana fo sika na de beka se me fanye ma fanya no wa wodi wa ukro mu nsu se wonku wodi ajo lebe ye sara oh enke meka bibia se e ka pepepe ye ebeba Ghana ka pepepe ye beba Ghana ne mo ansa Bible ne Quran ne de nanu mete eyi ho a menkonkohwe na enipa bi atimi abomodin akọ ba bi ese omampanyi su wo si cathedral e de ama Ghana fui akọ video omkọ ya adane amana sika na yejeje ye na we bete eduaboda ho a eduaboda ho a ekewie kura na nkasa me aka ne moso senke eduaboda ho a na opase esi a ye kan omampanyi ka se ene Ghana fo mu ye de mihwambo mafasira pafa kosua me kwa ko bodua wo sika no obi afabra me ka me kire so mu dimika ade beba etimpani fonde nkemfa duabo entata mu nemo timamu huna se bi otu o man ni mu de odi nka yi duabo ni fro abrabum de metimi aka no Brekune Komfour na hotel nka no si afa duabo ema amanyofo medi de atesem ne kwa Alandu Media suni ene komo twetwe no aha ene de nyina ha AC Macau